Mamu akwaba eba this into us we so. A babe can variables and data types and one sim. A DNA variable. Variable adaka ana contain bia. A dino mogum programming. And a data types and so ashes dbia a shed the event we contain ana adaka no emu. Into the enfa yendada sitting in what dbia and a variable it didn't say any enfat home and church variable. Almost a kitchen glass jars we see. Adaka ana kɛntɛn bi a yɛde bɛɛki ho nneɛma na egum. Wobɛtumi de sikyire fitaa, sikyire brown anaasɛ isam na egum. Saa na variable nso yɛ adaka ana kɛntɛn, nanso ɛno deɛ yɛde numbers, date, price anaasɛ edin na egum. Nti ha sei no, data types yɛ ahyɛnsodeɛ sugar, brown sugar ne flour a ɛkyerɛ nipa ko no adeɛ a yɛde gu glass jar no mu. Na glass jar no variable. Afei nso, si yɛhwɛ glass jar no a, ebiara kɛseɛ nko, ɛna ebiara nso ne adodoɔ a ebi kom. Nti si yɛde bebree egum ma no ɛboro deɛ ɛwɔ sɛ ɛfa no so a, ebehwie agu. Saa nso na variable ɛteɛ. Ebiara ɛwɔ adodoɔ a ebitumi afa. Nti si yɛde bebree gum ma ɛboro deɛ ɛwɔ sɛ ɛfa no so a, ebinya data overflow. Na yɛfa kwan mmienu so ɛna ɛyɛ variable ɛwɔ C++ mu. Ɛno ɛne declaration ne assignment. Nti yɛmfra se wɔ declaration. Ɛwo declare variable a, wobɛdi kan atwerɛ data type no ɛde akyerɛ adeɛ a wopɛ sɛ wode egu variable no mu. Afei wowie a na woatwerɛ variable no edin. Nti yɛnhwɛ data types ɛwɔ C++ mu no bi ansa. Ewie a ne ɛyɛ variable no bi ahwɛ. Data types ɛwɔ C++ no ebi ni. Deɛ edi nkan ɛyɛ integer a yɛtwa ne ti aka sɛ int. Yɛde whole numbers ɛna egum. Na ɛfa memory no 4 bytes. Whole numbers bi te sɛ 10 anaa 100 ɛna yɛde egum. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ float anaasɛ double. Ɛfa numbers a decimals ɛwɔ mu. Float no ɛfa memory no 4 bytes. Na double no afa memory no 8 bytes. Number decimal ɛwɔ mu no bi ɛne 9.1 ɛne pi. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛne cha. Yɛde single character ɛna egum. Ɛfa memory no 1 byte. Single character no bi ɛne e, $sign anaasɛ symbol biara. Deɛ edi hɔ no ɛde boolean. Na yɛde boolean values ɛna egum. Ɛfa memory no 1 byte. Na boolean values no ebi ɛyɛ true anaasɛ false. Deɛ etwa toɔ no ɛyɛ strange. Yɛde nsimfoa ɛna egu strange nim. Memory dodoɔ a strange no bɛfa no egyina nsimfoa no dodoɔ no so. Nsimfoa bi te sɛ hello world ɛna yɛde gu strange mu. Nti sɛ wo declare variable a sei na ɛbɛyɛ. Nti aha no, int no ɛyɛ data type a ɛkyerɛ adeɛ yɛde bɛgu variable no mu. Ɛna age ne yɛ variable no edin. Nti yɛwie declaration no, afei yɛbɛkɔ assignment ne so. Nti assignment no ɛne sɛ wode equal sign ɛbɛtoa variable no edin so. Na wode number na anaasɛ adeɛ na apɛ sɛ wode gu variable no nso atoa equal sign so. Nti sɛ yɛhwɛ ha a, variable no edin ɛne age no. Ɛna yɛde whole number ɛna ɛbɛtum. Nti yɛtwerɛ data type no int. Ɛna afei yɛwie na yɛde whole number 25 atum. Nti wɔn dada asetena mu no, te sɛ school no, yɛwɔ biribi te sɛ register a yɛkeep nkwa no din ɛwɔ mu. Anaasɛ ɛwɔ supermarket no, ɛyɛ a na ɔmo wɔ
book bi a wɔn kepu nneɛma no price anaa nneɛma no ho details wɔ mu. Na wɔ programming mu no, variables ne data types bɛtumi aboa yɛn ama yɛayɛ saa. Nti ma menkyerɛ kwan a wɔbɛfa so ayɛ saa wɔ C++. Nti yɛmfa no sɛ woyɛ supermarket ɛna wopɛ sɛ wohu nneɛma a ɛwɔ store no nyinaa boɔ. Ɛha no, wobɛtumi ayi so int, float anaasɛ double. Nanso ne nyinaa gyina sɛdeɛ price no teɛ. Sɛ price no yɛ whole numbers a, wobɛhia int. Ɛna sɛ price no decimals wɔ mu a, ɛno nso wobɛhia float anaasɛ double. Nti yɛnhwɛ berɛ a yɛbɛhia int. Nti ansa na yɛbɛtwerɛ code no, yɛni kan twerɛ C++ basic structure no. Nti yɛwie basic structure no, afei yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so de C++ ayɛ no. Nti wɔ saa mfatoho no, price yɛ integer, quantity nso yɛ integer. Nti sɛ yɛ multiply ne mmienu a, yɛbɛnya integer. Nti yɛmmra no na yɛnhwɛ deɛ yɛbɛnya. Nti ɛnie, the total price is $95. Nti ha sei na multiply price a ɛyɛ 19 no, $19 no, ɛna quantity a ne ɛyɛ 5 no, nti yɛbɛnya 95. Ɛna wɔ C++ mu no, sɛ yɛpɛ sɛ yɛde ntwerɛ ba abɔnten a, yɛde bɛhyɛ quotation mark no mu. Ɛna sɛ yɛpɛ sɛ yɛde variable ɛba abɔnten deɛ, ɛna yɛmfa nhyɛ quotation mark no mu. Nti na mede the total prices ɛhyɛ quotation mark mu. Nanso total variable no deɛ mede ba abɔnten mamfa nhyɛ biribiara mu no. Nti yɛbɛnya the total price is 95 a ɛyɛ sɛ multiply price ne quantity no. Afei yɛnhwɛ berɛ a yɛbɛhia fruit. Nanso yɛde saa mfatoho wei a ɛna ɛbɛyɛ. Nti ɛha sei mɛsesa price no ma yɛ 19 point. Ɛnyɛ ne naanan. Na ɛnyɛ quantity no. Ɛnyɛ quantity no, wode ɛnyɛ no 5.2. Although quantity wontumi nya point ɛwɔ quantity mu, but ɛnyɛ ne saa. Video nti ɛnyɛ ne saa. Nhwɛ adeɛ. Na yɛmmra ne yɛno nso na yɛnhwɛ.
sɛ wei sɛ nso yɛbɛnya a the total price is $95. Adɛn nti a ɛfiri sɛ ne nyinaa da so ayɛ int. Price no ɛyɛ 19.99 a ɛkyerɛ sɛ point aba mu, nanso ɛyɛ data type no int, ɛna ha sɛ nso quantity no point aba mu, nso ha sɛ nso still a yɛbɛyɛ no int. So multiply price a ɛyɛ number a point wɔ mu na quantity nso point wɔ mu a wobɛnya number a point wɔ mu, nanso total no sɛ yɛbɛyɛ no int. Wɔ C++ mu no, so wode number decimal ɛwɔ mu a wɔsɛ nka ade ma float anaasɛ double ɛkɔma int a wobɛnya data loss. Afei yɛnsesa int ne nyinaa na yɛnyɛ ne float na yɛnhwɛ deɛ yɛbɛnya. Nti answer na aba no, the total price is 103.948. Nti wei sɛ ne correct answer na yɛhia no. Nti berɛ a yɛbɛhia float ɛyɛ berɛ a number no decimal ɛwɔ mu. Nti yɛnyɛ ne yɛmfa video mbra wieɛ. Na ansa na mede video bɛba wieɛ no, wadwen ho da sɛdeɛ computer fa adwen. Te sɛ site bi wɔ hɔ a sɛ wopɛ sɛ wɔ sign up a na wobɔ age no na wonduru 18 a wontumi nregister. Anaa wo laptop no sɛ wode charger hyɛ mu a na abɛda so sɛ wode charger no ahyɛ mu, na afei nso woyi charger no firi mu a na abɛda so sɛ woatu charger no afiri mu. Ɔmo de biribi a yɛfrɛ no boolean a yɛtwa no tiawa ɛka no bool a ɛyɛ true anaa false ɛna ɛyɛ adwuma. Nti yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so de boolean variables ayɛ adwuma ɛwɔ C++. Ɛno nti yɛbɛpepa wei sei. Nti wɔ saa mfatoho mu no, boolean variable a ne din de is any no, yɛde true na atom. Nti sɛ yɛrane a if statement no ɛbɛhwɛ boolean variable is any no emu na ahwɛ deɛ ɛdam na ɛde ɛho mmuaeɛ aba. Nti sɛ ɛsiɛ no ɛyɛ true na yɛde ato boolean variable is any nim. Nti yɛnrane na yɛnhwɛ deɛ if statement no mmuaeɛ a wɔde bɛbrɛ yɛn.
Nti esan say true na ɛda mu nti no, in wɔde brɛ ne say it is raining, you should take an umbrella. Ɛkyerɛ sɛ ampa nsuo ɛɛtɔ. Nti afei yɛmfa force nso ntom na yɛnhwɛ mmuaeɛ a if statement no ɛde bɛbrɛ yɛn. Nti ɛno nso mmuaeɛ de brɛ ne sɛ it is not raining, no need for an umbrella. Ɛkyerɛ sɛ boolean variable is raining no yɛde force ɛna atom. Nti if statement no nso ɛhwɛ a ohu sɛ force ɛna dam ɛkyerɛ sɛ nsuo biara ɛntɔe. Nti wɔde ho mmuaeɛ ɛna ɛbrɛ yɛn ɛne it is not raining, no need for an umbrella. Nti saa na computer nso de boolean variables ɛdi dwuma. Na so w'ani agye video yi sie ho a, mɛsɛ sɛ wɔbɛ like na wɔsubscribe, wowie a na wɔcomment ɛwɔ aseɛ hɔ ama me. Nti sɛdeɛ yɛdi kan hu dada no, yɛnim sɛ string variable nso ɛyɛ adaka bi a yɛde asɛmfua anaasɛ nsiemfua ɛna ɛgu mu. Nti yɛnhwɛ mfato ho bi a mɛde asɛmfua bɛto string variable mu na yɛmfa video no mbra wie koraa. Nti yɛmɛpa wie sie nso na yɛnyɛ string variable. Na yɛmfa medin ntom. Nti aha sei no, string variable no edin ɛde name ɛna data type no ɛde string ɛna yɛde edin Hayford atom. Nti yɛprinte asɛmfua hello na yɛde variable no edin atoa so a variable no ɛyɛ string variable a Hayford ɛna dam. Nti no sɛ yɛprinte a ɛbɛba hello Hayford. Nti yɛnwura ne na yɛnhwɛ. Nti ɛna aba no hello Hayford. Nti saa na string variable nso ɛyɛ n'adwuma ɛwɔ C++. Na wei ne deɛ ɛwɔ sɛ wohu nyinaa ɛfa variables ɛne data types ɛwɔ C++ emu ɛho. Nti video wei sei aboa wo a, mɛhyɛ wo sɛ wobɛ like na subscribe, wowie a na comment wɔ aseɛ hɔ ama me.